baby awofa ye public indiscipline or de aba yenkotie ye Kumasi Mayor ensem no ye ba na yakoko to bridge ho no so baby offer or de abransa na yakọ die wu eho apa kwa bi abedu nkombo na wa san ba na ba bejina ho na wa san ba be fa de na ekosi nko no jina beta menye de meya ni se me ba ha enye me kwa na me ba me ne me na fo ko me ba na yedu ho na wo jina ho na ya ma omre se wa siesie hu na fa firi a na maka musuma bo hu de wa na so ba ko no wo se ontia na se adwuma na me ba be ya ma otumfo ma ko no mu atie no na bo ba ko no bo nyeso asa adwuma na me ya ma santene ne bo nyeso e no de wo jina ho a ho ba bia wo jina ye che wo na ho na mo bo wa be twa ma wo wa me mpai bon se ye ni pie mu but o pusi mi dumudu wa o ba teme nka wo ba ti me se ye kasi ye mfiri wa ye nya ye ko se ye kasi ye mfiri wa no wa nko na wo jina se wo pese wo so me awe wo so me wi asa akwan so o be nya nti me se ye nyina ye mo na ye Kumasi enti na nya krabe go ye perfect ya isi we die o se ye niema amafo be kese on be use ye for airport no na any opportunities aba Kumasi na boa ama ye mantie eni e mabawa eso enya adwuma ayo enti me da mase ebio kasa kese a e we adwuma bylaw yo ye Kumasi Mayor ensem a ode atudwa ano no wabobobobo niema eha Kumasi Metropolitan Assembly no eno enena ye hwe public indiscipline, poor sanitation ene de akeka ho nyina waka stray animals waka ho asem ene niema mmoa ma Kumasi enti emfa no tumapa infra no Mayor aka ho asem Kwame mamintio afide dikai yenchia yetiefo na yenda yetiefo ase the honorable Mayor medana sepa se wanye ne sa yenye na afide a mete a metafa eye airport kwan na meti kontompo de hwa na mefa street animals no we are in modern world I nebre no obi a sole a ase wonye aboa said the Kumasi Edri came on a bylaws at Chese answer crana benye abo fi send and tree se preco say gyno. This over permit ma health professionals aba abecheck say abo yale bi ani ne ho baby a o ya de bi intimate and spread enko kan obi because say yare bi ba yes enkokọ yare na bi konipa ne preco yare bi ne ne you know. It's in no empanimfo hwe emasade ne koso ebio uni asase uni brono ye kan se ifie bi osimenye mwa uwia no agya mwa no nantwie omunkodidi wan eno omunkodidi wono ho ne ne nam kwam ne agya ye nan ne yesei traffic na nantwie atimache traffic ono a onye police ni ono onye MTT ni oka kasesi abenyo obi ba ka che o se na aboa no okodidi na mienka aseminchire womo Ghana amamra no ene Kumasi amamra na wa ha no kemi bylaws no enkyere se wa abo agya no aboa bia oye stray animal se ye kraman oye stray animal no nam ho okra oye stray animal no nam ho nantwie akokọ ene ne ekeka ho yetimi che no yetimi ku no eni kwan se aboa na wo nye no wo de ne nam kwam se wontimi nkopɛ nnuane emfiri baabi nkoma wo ma ene gya aboa ne nye eno no form part of indiscipline na menua no eka no ya fa bibia no ma hwe a whole runabout o mention a report runabout obi di plane abesi na hwe se odi plane abesi no na afredi a oba se yewura ha no nantwie egukwam Kumasi ni ye pani ye die o ye pese Kumasi fa ne ntoma pafra enye de mo ye ne na be ma Kumasi fa ne ntoma pafra o sabi ya ma kwan ne ye setena baabi wako hand down baabi a yen kan tell say na nantwie o enne ye gija baabi bebre ubetima akọ akotwa sere na de abra aboa no we have many types of many forms of farming no ye say intensive farming ni a ekeka ho ebi wo ho
ubetimi di aboa no yesi battle cage na aboa no hyem na anuane no ankasa no kona chese odidi no ada na se wugya aboa no so onko ne nam de aboa no yestu anima enti se de na mayor ka no yebechi aboa no ne yakun no ne de ama prisons mese mayor say ankonfa children's home eso nka ho children's home no so mo hia se aduane ne bi empo kra ne se yenku no kra ne enka se yenye wo mo children's home eti children's home mo ye yi bia program bia no maku o made eno yenkopo bia ma ne meku enna wu nipa kro no so na yes ade no oba na se oba ye se I mean na ntwie ni magye ye fa ne court na mmara ne se de ese di ni di no ene ni because ya ye doso no do hwe se onam ebia aso ase na obi agya ne ntwie wo de okay ko ntwie na ese bepem wo de ye se o de bo na obenya obi abeka che o se na wo de bo na ye den yiwo mo frɛ o se bola santo o take chi ho e ho so saa ya fa ne se ho de akoye se bi bola so mo so bi agya ne preko bi to the sense o mo ba kwa mu na sabri yiwo adwamwe o mo won se da ben ne akọ se alaji se o ka o magu abonten da onimura no ntom kopa aduane ene de bre wo e de ne chese upeso nya aboa de na wa won kopa aduane emfa mram na aboa ne mum yengya no na chese wasa ayo agu kwam na ka afa so na ekwan na yabo ka aye no afi de sha ase tutu ose contractor na ene anye ne yi ti ebesere suru animals ne de kemi mehu se mo tsata so city guard no o madwuma na nye ka ache we de honorable zuba mo nko chichi na ntwie na bi ye expert wo mpa ene na ntwie mo pa dwan wo mane bi bebre gu honom ene oduru honom a sha nu na azu anu ato ahome eso aboanim ne de na fro aka na nsemu de bane nam kurum ne dade ka bi no na yemfa ncheche mwane na efere hwese last year na yewura 25th anniversary na me call check up if you kwa mo ko check up we ni enam na fidua ode ba daybreak ho no aboabu daybreak ho no ho na aboa no cheso gina kwan ni fifi grass na yedua no kwabra ne de na bebo ho ho na wodidi waja no hoko enfa no ho o sa di nsu asa besi ho na chese ye ni da ho aboa ne didi wi a onsan no mu nsu ogu so da kwa mu